wo nipa beti to no so a efata wode wama Awurade soma moma yenhwe omo yie ma woni so wo mo kire wodo kire wo man na kire ma omo hunu se me ma na me ka kire wo so se de omo si aboa me bebre niema miensa ne yehwe ne Paul di kan no Paul di kan achi po ba ko Paul's appreciation of transparent practical support Paul ani so wo emwa mapa eye se na ho the toss me no proper action of transform purify sins and your papa ewo ahotefo ensacha yemu the toss me ensa wo Paul di kan positive acknowledgement of the truly personally sanctified word that enkaye pa edi ewa akumamutie mu osimani agi sesei ye ba Paul di kan na chi po ba ko no me nwini bibia bio metana wo time no ama wo amane na akọ atamfo ne wo ma eso tia me nyina no o ma ya de bia asu ni mfaso ma me efise mani agi sesei mahurusidie no ama me wura fi otane awodo a enipa yi a time ye nyina enam onua Stefano eni Fortunato eni Akaiko a oba ye nti na de na aboben no emnyam se minimum nchenti no wo mo bae o mo de abrame ye hwe Philippi fo nwoma etimie no chichemadu no nwotwe Philippians chapter 2 verse 28 Paul osmafo no se enu ntimom na me bomoden masoma no na se muhunu a muani agibio Philippians chapter 2 verse 28 na menso mawre ho no ehwan nyese wo sua twro no kekenko nyese wo ti nyame asem no keke nyese wo bompa ye keke nyese wo yi ne ho afri ho se me bompa ya medi akwankyere metwen Awurade anim se oni nipa bi di ahemfre na osomafo Paul se me soma no eba mo nchen mo hwe ne yie pa me dwene we hu mo Philippi foi esese mo hu yie sa nipa yie na mo nso mani age se mo hu no a se wone mo nya ayonkoye enye se adwuma keke enye akyekere keke enye osom keke wu na mom na ni nyina ne se wotim ma ba ba nya ayonkoye die ebema awekyekere ne ahoden abamu na men so so no mama ne no so ate chichemadu no nkro verse 29 enti mo fa ni gie enyina enye no Awurade mu wo hunu bio eni gie mu unim ni pabi o nadwe ne se so wanya nkwade a woni da ho wakoma mu ate wo ye kronkron ensesa wo sresre da ensesa wo nwenwen ensesa wo kire wodo ekiro bia na husane na so yesempakani na osomafo se Paul a ensesa wo kire te woni age kire obia so kanyam sama semre bia wo gina no woni da ho na woni abre wakoma mu ate a won kire odo bia na asama ya nigie ne ahusane nyade abeka ma obi ate so woni age a manenka wo mo wonte ase enkwade ase wonte akoma mutie na ase owu o kasa akoma mutie ene se nigie nyina wo de hyefom na wo ma obi a hu a o se monyi na Awurade mu wa hu anigie nyina mu na monyi onipa otisa no wa ani die mu osomafo Paul no se Philippi fo wanyankwa na sadi pa mensoma na ba mo nchen mo nso ni mu ye wani die mu obi so ye Kristofo obi a eyepe de wasakira ye ene de osofo panyin no ye nyina wo ye pe asafoma ne nyina ye pe asomfo nyina gina bran baako a wo fa ni die ma obi a na so smafo Paul no kan se hey woni pa we ba woni pa wagya no ma nyankopon pa oyo nyankopon ba ma pa wode wo ma nyankopon woni pa wode wo hira no ho so aturu ho sia ma nyame enti sani pa mu nso ni mu ye anipa na akoma mu atie yi woni pa wo som nyankopon woni pa wode wo bo afori ma Awurade mu nso no wani die nyina mu fa ni die ma no chichemaduasa verse 30 chichemaduasa efri se Kristo adwuma ntina oben owuo na ode ne kra to ho se
obesi mu anamu asome ewo de aka nyinam se obesome de aka nyinam na wo san ka che Filipifo no se sa Filipifo a owo osumu nyina osomafo Paul ekwan so yi sa nipa yi ne ho sinchen ekodru branka wo ye wuo mpo wo se sa nipa bi sei no a wagya no manyame saa wode ne brabo ato mpan efa yi na nigi ato nchen ene de nkebe ya nigi ama ne bia na wo some ewo dwuma nkesam na moye no nipa bi sei no de monso mu ye wani die nyina mu pa ye hwe Hebrewfo enwoma Hebrewfo ngoma eti ensia chichemudu Hebrew chapter 6 verse 10 na efisa onyankopon nya de ontres a ne wure be free mo nyuma ene mo do modin a mo bo no medin ho no se mo soma hotefo na mo daso esom won Hebrew chapter 6 verse 10 ye de nyame asese ye ka nyame asa de boyfo wo wiase eti ye de nyame asese ya akrayifo de nyame asese ye konipa wo wiase nchen nanso ma ye remfi asafoma no nso o ahotefo wo Kristo mu no so wa amane bia so nya amane onya obi ni fie nipa bi wu ana bibi hwere no ana de bia enye esia esese ekosra wo mu na ye boa wo mu nso so ese ye to omase se Kristo ni abrabo pa no de ejese ye da wo doma papa adi ma obi bia wo se oye Kristo ni ema nipa o ka Kristo ni paduanum nyina chichemu du ba kono na epesen ko bibia mu bia ema sa ni da ho makomako emodi moyi enkyere anuanum nyina wori da suo mu chichemu du verse 12 na monyanya mawremfi nyasa kwadworo na mo anyanya na mo aye wona wonam gidie ne abodwekere so gidie ne boadweso so anya boshe no yewe potosmienu epodika ne potosmienu proper action of transformed purified saints enwe papa enwe mapa wo ahotefo a wonya nsakiraye no yewo adwene yewo odode enso kase wo homedie onyame nim same do bia wo ni madwene damitrim na nka mpese me yenhram obi bia de nanso de wo yo ne yo ne se di okeka no anim ese ekire de wo na odo a ehinta wo mu no ese se eda di wo odo mu na eno ena manipa ehunu niema e wo trimu wonim nipa no awo kwa wonim de wo kokwa mu de onim nyina ye wo no yoye de wo da na de wo do mapano a obekire akire enipa atwa ho ahia no hu se sa onipa we yodo a wo dwene ye ho na wo boa wo ye mboa onua ba na bema na asafoba proper action of transform purified saints enwe mapa ewo ahotefo a wasakire mu chichemu du nwotwe no efa etoso edikan no wo so no wa ye me ne mo hohom ahome na wa ma me hohom ene mo de ahome bede o mo bi anya ahoden obi sukom de no wo ma ne nsupa a ye kruwa baako a ye nyuru kama e wo ma na boadwo obi wo ye omu enam asem bi ote ye no aba ne nchen na wo de asem papa aba nchen e wo ma na homegie obi nsu wo amane bi mu pa na eya mere no amane no na wa ba ne nchen na wo di onyankopon do aba na oni onyame bohye no ne na che eno nso so eya ahome na ade ama no obisi minim semisi mompa yempo biewo sesi bo hompa ye kra minim mabre mayemre mayebosa ena mamane a aba mu sesi no na wo be no a na fe wo ne na bompa ye na wa man hohom nso wo mpa ibomu eno so ya ahome na ade ama no enti osoma for Paul no se fis wo mo ama me ne mo hohom ahome na minim se obiti se osoma for Paul a obetimi ehunu wo fiase obi obetimi aka se medifo a memfa ho se mewu nanso o se me ko Caesar enchen Caesar enchen minim se me kukodu na me fata
magya me ho nyina nso sɛ de osomafo Paul yi senko bia betimi aba be ma na home saa ne ya ne susuo sɛ ɔno wɔyɛ sɔfo ɔno kenkan Bible woni Bible pa onyame adi ye firi Nyankopɔn nkyɛn ɛne nneɛma bebre a wonya firi nyame ho nyina nchi enti yɛmpɛsɛ betwintwa ne nan mu yɛmpɛsɛ bɛkɔkɔsra no ne asɛ no ne Nyankopɔn ntam wɔn de bi ɔbɔ mpa yɛ nko a da bi ɔkenkan Bible nko a da bi ɔgya no ho ama Onyankopɔn adwuma no ɔnkronkron so ɛboa no hyɛ ne nkuran ɛne onyame so ka ne ho yɛmpɛsɛ bɛbɛn no aha no asɛ ne mmerɛ nipa anwene sa osomafo Paul se me osomafo de amane we nyina matwa mu de ma ye ne ma we nyina nanso bra mo ba ye no o ma me nya home pa me hohom home me wa kokodro me wa hoden ena me wo ahoden a me de twro enwoma ya bra mo na mama mo nso ma hunu ahome a ahoden a manya efiri won nkyɛn wo so ama me hohom ahome ene mo de ahome kire yen se esese ye ma ye ni da ho ye wo de ye bia ye de kire nipa se ya me ani ana ho de ye no ho a ene e ba sa ye nya no ye papa a ebe ye nipa yiye ama nkofo nya so mfaso ese ye dwene ho ansa ne ya ye Korinto fangma tosmienu etinso Korinto fangma tosmienu etinso chichemunsia 2 Corinthians chapter 7 verse 6 2 Corinthians chapter 7 verse 6 what say nanso Onyankopon a wo kyerɛkyerɛ ahobrɛseɛfo wura no de Tito ba oba ya no kyerɛkyerɛ yɛn wura enye mpaebɔ nko Tito na wo soma no ba yɛ no enye sɛ wo hwehwɛ nyame bɔhyɛ no no nko a biebie Bible mu na emom Tito ba yɛ no enye sɛ wo tie nyamsɛm ko a wo YouTube ene miahodo nya na emom Tito ba oba yɛ no Aishanedin chichemu enso verse 7 wose na enye ne ba no nko na emom awrachichira nso a onya no mo ho ebra oka ye mo enigina mo awra hodie ene mo modin a mo bo a ema managi bebrebe no we no osomafo Paul asem okani se we na Paul eto no a ene ye nwi ye ne aka ho ye nwini fa ya sofo enso ho ya sofo mpanyifo da wo man so ene anuano ma ne mema yi ho esese sa wo doma pan eye adwuma koye mu bia nkyɛnkyɛn sa wo do yi enkokɔ obi bia nkyɛn yehia sa rechichire yi efiri oba akokɔ ba nkyɛn yehia sa ayonko ye mapan enkɔ obi bia nkyɛn na se ye sa wo do ayonko yi efiri we ho na ekɔde a ene sa rechichire wo Nyankopɔ pɛso de ma ye no obetim dia nam onua so ama wo obetim dia ma onua ba nso ama wo na foforoye aba a Onyankopɔ pɛso de ma ogiri ni obetim anam onua ba ma so dia ma onua ba nso so eso na enigye kese ne ahurusidie ene anigye ahusane arechichire beba ene abotoye muso beba na me pai bone se sa odoma payi ene arechichire yi ebe dore aye bebre wo ya yonko yemu ne yesum wo Yesu din mu mame ntia me papa chichemu du miensa no enti ye nyina yewura chichire ye nyina yewura chichire hunu se wabamuyo hunu se wasori ye de nyame ka hunu se woti nyame asem na se hunu se wo fa Nyankopon asem no na asem no aye kanea bi ama wo na ma watimi enya ahoden osi ya no nti yensu enya awura chichire ewo ma awura chichire ni mu ama na brosu bebrebe eye Tito a monsuma no ba ye no fise ne hohom eye foforo ene mo nyina ono so hohom enya ahoden ene mo nyina de Awurade se ye ne wo kyerɛkyerɛ ne se asafo no maye nya enkyerɛkyerɛ mu awie enkyerɛkyerɛ odoni mu enkyerɛkyerɛ ahokeka ni mu enkyerɛkyerɛ ayonkoye ni mu
enkyerɛkyerɛ a yɛnsrasra yɛ ho kwan yɛfata soɔ enkyerɛkyerɛ a yɛnya homɔborɔ ne ntimɔborɔ ne yɛmmoaboa yɛ ho nanso nkyerɛkyerɛ no deɛ ɛsɛ sɛ ne yɛpa de akyire ne yɛpa de akyire ne yɛyɔ a ɛfata ɛfiri yakoma asakra emu ateɛ no mu koraa sɛ yɛbɛyɛ no obi bia bɛnya saa onyankopɔn ayɛ mu yɛ kɛseɛ yi ɛne awurade mu anigyeɛ ɛne ahurusidie a ɛwɔ honhom a ɛsɛ sɛ yɛn nsa ka no emu Philemon eti baako kyekyɛmu enso Philemon chapter 1 verse 7 Philemon ti baako kyɛmu so na me wɔ mo ho anigyeɛ ɛne awerɛkyekyɛ bebrebe sɛ wama ahotefoɔ ayam adwodwo wɔn onua yɛwɔ anigyeɛ yɛne nipa na di ayɔnkoyɛ yɛne awurade aka abɔ mu wɔno ne agye nkwa wɔno ne de ɔdɔ yɛn kra ai yɛnya anigyeɛ paa so yɛbɛkɔ yɛnim asene saa wanya wɔfoforɔ wɔno nso anya wɔfoforɔ onua ba no nya wɔfoforɔ yɛn nyinaa nya wɔfoforɔ ɛna awurade de ato abusua baako mu abusua na yɛde yi abusua wɔn kasa nanso ɔbɛka abusua korɔ no ho obi nta obi ni ɔnwono nanso obiara te ne baabi ɛna wɔno bɔ ne bra de opɛ so yɛ ɛma wɔn hɛda ni nkɔmɔ ɛnso obi nta obi nye obi a obi ani mmerɛ ma obi sɛ ɔmpɛ so ɔne obi bɛkasa ɔne obi abɛkasa wɔnhyɛ obi ankuran wɔnkyekyere obi aworɛ ɛno yɛnhwɛ na busuam nanso odidi wɔnya dan ti mu nanso wɔn kasa ɛnni nkɔmɔ ɛno nsɛ sɛ ɛba o saa na teɛ onyankopɔn busuam mu nsoso no yɛn soso yɛwɔ anigyeɛ kɛseɛ paa ɛne awerɛkyekyerɛ kɛseɛ ɛwɔ ne dɔ emu efiri sɛ ahotefoɔ no ɛmoa ahotefoɔ no nya ahoɔden nam onua no so ahotefoɔ no anya ahofoforɔyɛ pɛ sɛ wosusu nneɛma bi ho sesei agyidifoɔ dodoɔ sɛ na onim wɔ mo na wonim wɔn ama ne nso koraa wakasa kyerɛ mo pɛn saa mmerɛ yi wabɛn wɔn mo da onua ba nua bɛn mɛ wabɛn no nkyɛ a wɔyɛ kra wo ni adagye otie bible de so wie obi atie ya so watie adenta mensan kɔ ha no bio yɛwɔ anigyeɛ yɛwɔ awerɛkyekyerɛ ɛwɔ wodomu sɛ woda saa wɔdɔ no adi a sɛ wo ne nipa no di nkɔmmɔ kwan papa so na ɔdɔ mapaba a mebɔ mpae sɛ awurade bɛboa yɛn na yɛnya ɔdɔ akoma emu ateɛ nokoredie no yɔyɛ a ɛbɛboa anipa abinom abrabɔ wɔ yɛne wɔn som yi mu ɛwɔ Yesu din mu ɛpɔ di kana ɛkyiri pɔ mmiɛnsa positive encouragement of the truly personally sanctified wɔda ɛnkaeɛ pa adi wɔ akoma emu ateɛ mu wɔn a akoma mu ateɛ paa na wɔgya no ho ama awurade no nipa bebre yare hohomo yare edie so bi yade anya enchani ya tete no adentna yesa adentna kansa adentna fa asa akwa weso na woye de a ene yenka ho asem na ba so woye papa yenkese wanya ade o wabomodin mani aso wa mani age we na ye pa se wayo ade se de menya hu bi ewo ho we die ayo yenka emomonte yenhye omun kran na momoye de anya de a ayese ye twɛn se obefom ye twɛn se wonfom ye twɛn se obefom na ya sorry na ya fa dadoa kura yensem se ade we de ansida wonya kristoni ana wonya onfoforo me nua ba ma me nua ba wo ye papa no wan ka sempa wo na sese hwede wo ye osma for Paul say Korinto fangma di kan tidunsia chemu idun wotwe fa tosmenu no 1 Corinthians chapter 16 verse 18b enti wose adenti wo kan enti wa ma ne honhoma ye kama wo bobra papa wada kwan sese wo da ne ho adi mapa ekire na sanse wo yes enti no pepepe no ya ade pa no wose enti monhwe wona wote saa no yie monhwe wona wote saa no yie enye nipa miensa mebo mu di o enko nipa bi so ete saa monhwe mu yie impa bo ne se Awurade ema ye remfi ye ho
na yenya foforo ntomu yie we Yesu dinimo. Oh, mame ami a kyeresa obeye. Korinto fangma etos me ne tibako. Chichemu dumienu 2 Corinthians chapter 1 verse 12. Wasi na ye na hoho ne yen ahoni hwe Paul o kasa fase na niaje na nie odi ahusie ne wura cheche wanya home foforo odi ahusie hwe posomafo Paul wasi medwene wo ho a wadwene se woni gye pa ene nipa atwa ho ahia no wono nso etumu se woni gye na ana wono de oh wo de usua Bible na wo kenkan saa ne Bible church for Bible na wo de wasua gutrimu maya ne gye bi ihia ne gye se de osmafo Paul kan no wasi ye na ho ene ye ahonim adanse se ye nam Nyankopɔn kronkron ye ene ahotie mu na enya honam mu nyansamu na mom Nyankopɔn adom mu na ye nam bo ye mbra ewiase ne titire no momo Chichemu 9 verse 14 wasi said ya monso muati yen asie fanefa monso muati ya asie efanefa muati ya asie efa enefa no soma for Paulo ofra piasi efiasi bayi na asafuma no baako ehia no wasi me sofu ni o okoda fiase o Philippi sa me sofu ni o enti bra wo hia no na nani agye nani aso no na wo hunu se wo ye no yonko ni sofo se me somfo nie wei eye me hwahwefo a onyame dresi me so eno na bua wono nipa wode me bua me ba Nyankopɔn ahenie mu wono na bua me ma me nyini wo Nyankopɔn adom emu wo se ono nso wo huni efanefa said ye mo ani gie no hwe Paul say wei ene de mani aso se mehunu se mo kaneye se ya asomfo yi pai mo ani gie said ye mo nso mu yesa wo Awurade danom Awurade Yesu danom me bon paye se onyame be ma yen sa anepai nyina wo ya brabo mo Yesu dinimu Timoteo engoma etosmienu etimienu chichemu donkro 2 Timothy chapter 2 verse 19 what say nanso Nyankopɔn nyina so timo pintin ekura nso ano yi Awurade ni mo na wo ya ne de ene ma obia obo Awurade din entwe ne ho emfri de entre eho ichemadu no ba verse 21 o se nese obi ti ne ho free yenim ho a so Kristo ni ebehwe ni mu na wa hohoro ne ho na wa dware ne ho afri wono apese minkum nya ho na wa hohoro ne ho wa dware ne ho oba ba ma wa afri amumuyo mu ene wono nko ani gie nko a wo se obi ebehwe ni mu na wa tene ho afri wono nko ani meye ene na ni gie ho se obi etene ho afri ye ho a obeya ade a wo bua o na wate ho a owura no du ye bibia eyeye na wasiesie di yo adwuma pa bia wasiesie edi ye adwuma pa ebia chichemadu no mienu no wose verse 22 wose dwane mrante bre mu akono na ditene gidie odo ene asomdwe a eka woni wona wo free akoma emotie mo frɛ Awurade bomu no achi chichemadu no verse 25 na wode wojo kasa kire wona wonu di asie asemu wo ho se obi ye papa ma woni nso ne waye no woni nso no ka kire wo mo waye ade bo na basmani hu se de waye no waye ade ani suo nyina mu waye ade enye so waye bone nko waye bone nso so a na watetre no ewo wojo kwan so wo sorry ako etia wono anani gie ene de ope ayo wono ankoso no wonim eso wo yesa atia no efise wo hwe kwan ba ku pe bi so wo hwe se na osi ye ne nra wan hwe sesei de ekwan so
ena wama enro amfom so no esei akansie ne kwambie kase ho ma ne nei ena wonhwe nanim so adepe wo ho esanse wona wonni mo mama ne ere mu no ena wonni na adwene mu ntino wotwe ho kakra no kase minuyan se kwa we su no nam ya ko be koso ntentem pa kodru awieye pawo se minua ba ma na obayi ewo bibi ewo de wo ye ne nei a echen enrade no a nkabeye nanso se nka mefom ya ena obi pese wo kasa kirem ya se na nka me pese wo kasa kirem ka media tum se oba me nche no wo tiame na wo tiame hunahuna me wo so me me be ka kiro se wan tias me ka kiro na mes wa brabo be sei enti ko bi ya sa kirem ya ka me be dia na die me pese obi ka kire me tetre me no sa akosemfu akwanso ano ena meye ojuo mu o amani odo kwanso ena ye de be tetre wo mu a wo so tia wo na ehunum ebia na onyankopon be mo adwensa kira na wo mohunu ahunu kure no awurade emwa emu bia ne enyini wo yemu ewo Yesu demu metwe ame papa no epo tosmienu no AQUILA ene PRISCILLA ene anuanu ma wo fata ewo asafo no nyina mu AQUILA and PRISCILLA with trustworthy brethren in all churches Korinto fongma edikan ti don sia chichemu dun kro no wo se asafo ewo asia no chiachia mo AQUILA ne PRISCILLA ne asafo ewo won fie no chiamu pi awurade mu chichemu adu no verse 20 wo se enuanum nyina chiamo momfamfia no kronkron chiamo ho enye akono nchia bone adwaman nchia nemom enchia kronkron se enchia no mfa kronkron ye mama kronkron ye ko no kronkron ye ema ye ntimi ti kronkron ye ema ye kronkron ye no so dia ene agyae nemom sayanchia ene kwen fa so chia no ene ye nigi edi chia no ebe ma kronkron ya akoso ma kronkron ya nyini ama kronkron ya ne ni so ade na ma anuanom ho ate na ya tras kronkron ya mu a eno de eno na nchia esase ye yo na ye hwe ni ma miensa wa Paul tosmienu hayi Paul tosmienu achipo ba kono Christlike commitment to preachers perfection Kristo ahofama edema asempaka for ahotie de tosmienu consuming consecration with persevering Paul ahofama na nama ewo Paul ntokoso emu Paul tosmiensa wa Paul tosmienu no commendable contribution for purposeful preservation emwa eso ani mabotaye no yemra Paul tosmienu achipo baako Christlike commitment to preachers perfection Kristo ahofama de ma asempakafo ahotefo Korinto fanguma edikanti dun senchemu baako Paul nchia no PRISCILLA ne AQUILA enuanu mo agya omo de omo asiwa ma awurade enipa abrebia obomode se obepe kwa bia fa so abo ankofo no omo ma yeyiye mom ye hwese de asomafo no tinwotwe eka no o se na Yuda ni bia friend Apollo wo na Alexandro onipa na no atie na wo nam wo trosem no mu woba Efeso chichemadu onunum verse 25 wose oyina wo church no awurade kwan so na wo ye den honhom emonti o kasai na wo church Yesu ho asem yie enso Yohana subo enkuto na onim na de onim aye de na wasua kwa akire Yohana subo enko na onim ono na wasua na wodi madwen sachira ho asem nanso ne awofoforo ho asem na wonim pi efa ensiesie ho sede o susu ye no na wonim ogye ho asem na wonim se Yohani ekyerekere pepepe na wonim de Yesu kyerɛkyerɛ no na wonim Yesu wuo ne sie ho asem eno na de nkwaje bae na wonim saa de wei na oni Nyankopon adoma ema ye de ho firi bone emuyi na ye tena se wotene abrabo mu abrabo kronkron ye mu no
nanso na woyo Kristo ni wo Bible mu ni sua mu nanso na Yohane subo ho asem ena na onim ne hona na wasua kopem hona na ho ode ne nibia na ekopem akomamotia Yesu bo ho mpaye no na wonim fa ho kronkron asubo a Yesu ka ho asem na wonim Onyankopɔn wonya de ne na adom ahodo ne mabebre